Mema Emergency Ghana atiefoɔ ne ahwɛfoɔ nyinaa akwaaba. Abusua, ɛnnɛ me nsa aka update bi wɔ m'anim ha sei, ɛfa maame no a n'ano adɔ, ɔbaa ha sei a na wahyɛ tuntum sɛ ne kunu afiri mu, na ne kunu adeɛ a wɔde yɛɛ no ansa na wɔrefiri mu no. Abusua, ɔbɛbɔɔ ne story wɔ ha sei yayaayayaaya no, ɛnnɛ ɔde adansefoɔ aba, na yɛnkɔ na yɛnkɔ nkɔtie sɛ adanse, adansefoɔ no a ɔde wɔn baeɛ no, So wɔn adanse no a wɔba abedi no, ebetumi aboa ama maame yi ne nsa aka ade a wɔhwehwɛ no anaasɛ ɛdɛn na ɛbɛkɔ akosi? Ka me ho na yɛnkɔ na yɛnkɔ nkotie. Mɛsrɛ wo ara sɛ wobɛ like na afei woahyɛ na woasubscribe de ama me. Me din a megye soɔ ne Nana Akosua Adepa. Yɛnkɔ nkotie. Ɛmmra sesiara. Ɛno nti maame, um, woda gyina deɛ wogyina no a, sɛ. Afuo no. Afuo bɛn? Kokoo fuo. Mede maa yɛmeɛ nkyɛ. Nti saa nipa no, me kunu rekɔtɔn afa akyire kɔtɔn maa no. Nti mehia sɛ me ne no kyɛ fuo no. Na sika a me kunu gyeeɛ no, mede n'adeɛ ma no. Hmm. Mepɛ sɛ mebisa nsɛm mmiɛnsa o. Wo w'ase bɛrima de afuo no ma wama wo krataa. Eti krataa bɛn na ekura nipa a wɔtɔ afuo no sesei? Yɛmma no krataa biara. Ɛda wo bae wo se. Sɔfo yɛ mensa na ɛkɔyɛ krataa brɛ no. Mhm, nti mka sɛ yɛmmaa no krataa. Okura krataa anaa? Sɔfo yɛ mensa yɛ krataa ma no a wɔn atintim. Na krataa no nsɛm bɛn na ɛwɔ soɔ? Menim, me kura krataa no mehu sɛ ɛyɛ fitaa, sɛ ɛyɛ blue, sɛ ɛyɛ tuntum. Menim. Ti baa ne sɛn na wotee sɛ bɛrima no anya krataa? Sɔfo na ɛka kyerɛɛ me. Mekɔɛ sɛ maba ne hɔ sɛ ɔnkɔgya me n'akoa no, ɔne ne nkasa no menkyɛ nkyɛ afuo no. Na me kunu astate yare. Na afuo no nso ɛyɛ me deɛ, m'ase na ɛde asase no maa me. Na ɔsɛ afuo no ɔne ɔkɔyɛ krataa brɛ me kunu de ama akoa no. Na me se, adɛn na ɔkɔyɛ krataa, wammɔ me amanneɛ, obisaa me ho asɛm, na ɔse daabi. Na me kunu sɛ mete aseɛ. Na me sɔfo, wonim sɛ wo nua no, asɛm bi wɔ hɔ a wɔnka nokorɛ, w'adamfo no no, wɔnka nokorɛ. Nti nka ɛsɛ obisa me ansa. Ɛna ɔse ɛnea nso akɔ akɔyɛ krataa no aba. Na me se me me mo tintim yɛ no. Woammisa sɛ ɛyɛ krataa bɛn? Ɔse afuo no so krataa, nti wɔn atintim. Nti woampa anhwɛ? Mampa anhwɛ koraa. Sɛ meka kyerɛ no sɛ mempene, me kunu kɔtɔn no, meka kyerɛ no sɛ mempene, nti mempa ahwɛ. Okay. Nti ɛno akyi no, anammɔn bɛɛ bio na wotuiɛ? Manka hwee ankyerɛ me, nti me ne me kunu kasaa na ɛyɛ ntɔkwasɛm. Nti sɔfo no a meka kyerɛ no sɛ afuo no ɔnkɔkyɛ, ɔnhoho akoa no ɔnkyɛ. Na me deɛ still a mɛgye me kyɛfa. Danseni bɛn na ade no dii w'akyi baeɛ? Pakyɛ, me brɛ ni, ɛna m'akuma nso. Wo kunu nua baa? Yo. Ɔmaame a ɔtetee no ne ba. Ɔmo nso ɔmo na de me kɔɔ kwaeɛ mu hɔ maa me kɔ bua no adwuma nti. Yo. Yɛ deɛ yɛwɔ ha sɛ yɛbɛtie ne yɛahunu aseɛ ne yɛahunu mu nokorɛ. Um, sɛ wo brɛ ne deɛ ama menkɔ wo bra nkyɛn. Papa, na ho te sɛn? Me ho yɛ. Biribiara yɛ kama. Nyame adom. Nkɔmmɔ a wo nua baa yi bɔ yɛ yi, wonim mu kakra? Ɛɛm, ɔbɛbɔɔ yɛn amanneɛ sɛ ne kunu, ne papa akyɛ no asase. Ɛɛ, ne kunu, me sista ne kunu, ne papa akyɛ no asase. Na ɛno so na ɔyɛ adwuma. Na wanhu nea ɛkɔyɛeɛ. Obisaa ne kunu na ne kunu no sɛ asase no wakɔtɔn ama obi. ma wagye sika no koraa, wabrɛ sika no koraa no, me sista koraa wanhu sɛ kapre ni sɛ turo ni wanhu. Na ɔbɛbɔ wɔn amaneɛ sɛ n'ase akyɛ no adeɛ no, modi akyire kɔda ase, tu so nsa. Ɛɛ, nokorɛ, ɔkaeɛ no, ɔbɛbɔɔ yɛn amaneɛ no, na ɛwɔ sɛ saa anammɔn no na na yɛtu, na mmom ɛno deɛ, berɛ a yɛn yɛhyɛɛ sɛ yɛbɛkɔ na yɛakɔhwɛ saa adeɛ no, Ɛna yɛn yɛ te sɛ papa no wafiri mu. Papa no de asase no ma no dii sɛ ansa wɔfiri mu. Ɛno mmom deɛ mentumi na ankyɛ ɔde asase no ma wɔbɛbɔ yɛ amane no ɛni bɛyɛ bosome mmienu koraa. Mm. Maame, wiase nyinaa na etie wo o. Sɛ menkɔ m'anim deɛ a, firi sɛ obiara etie wo. Me mmom deɛ mankɔbɔ amanneɛ ntɛm, na mepɛ sɛ meyɛ adwuma no ma menya ho sika a mɛkɔ akɔda m'ase prɛko ase prɛko na me ne wɔn nyinaa akɔ. Nti berɛ a mekɔbɔɔ me wɔn amanneɛ no, na kyerɛ sɛ nea mekɔka kyerɛ wɔn ara sɛ m'ase ama me asase ama me de ayɛ mayɛ me nkyɛ. Ɛme nkyɛ ni na ayɛ awie, mepɛ sɛ me ne no kyɛ, me kunu akɔtɔn ama no nti. deɛ ɛwɔ hɔ no. Na kyerɛ sɛ ho ba asɛm no ansa na wokɔbɔ amaneɛ. Nti na me kunu kura. Dabi mekyerɛ sɛ ɛho ba asɛm ansa. Ansa na mekɔbɔ Na sɛdeɛ woanyɛ adeɛ. Dabi na wiase deɛ sɛ obiara nim sɛ ɛbɛyɛ saa. Nanso adeɛ a yɛpɛ ni yie tu ho anamɔn. Yɛse mpanyinfoɔ wɔ akyire na wɔn abɔ yɛn akyi dɔm, yɛakɔda ase, na nsu nsa bi wɔ hɔ a yɛatu na adanseɛ aba mu. Na afei wonim sɛ adeɛ no adi mu abɛyɛ wo dea. Ɛba ne ho nsɛnkaeɛ bi a abusua bɛtumi de wɔn nsa asi wɔn bo ako bi ama wo. Na mmom wotwɛn ara ma ɛyere so paa so wie ansa woahwan aba akyire abɛbɔ amaneɛ deɛ a, na kyerɛ sɛ adeɛ no ankasa wo ara wompɛ. Saa. Me obi kyɛ me adeɛ a mentumi nna. Mm. Mekɔ na adeɛ akye. Mm. M'ase deɛ tɛm biara me ne no yɛ firi nti tɛm biara me me koraa na na mesom no nti nyɛ adeɛ a na menim sɛ ɛbɛtumi ayɛ biribi a ɛte saa. Hmm. Da so sɛ ɛdɛn a. Agyapadeɛ ho Ɛna mɛda n'ase nsɛnsɛm. daakye. Ma me ne wo bra nkasa. Nti agya, kɔ so na mepɛ sɛ mehu deɛ wonim fa ho. Nti berɛ a ɔbɔɔ yɛn amanneɛ saa no a, afei yɛyɛɛ adwene sɛ yɛbɛkɔ, yɛne akɔhunu no, yɛne no nyinaa akɔ papa no hɔ no, ankyɛ na yɛtee sɛ papa no afiri mu. Nti na nokorɛ ni, ɛhɔ kɔ no na ayɛ den kakra. Ɛsiane sɛ na yɛnhu obiara a yɛrekɔ na yɛakɔda yɛakɔda no ase ama no nti, ɛma ɛhɔ no yɛtwe sensɛn kakra. Nti saa na asɛm no kɔyɛeɛ. Na Agya, wo deɛ wowɔ panyini kakra, w'ani afi. Wosusuw sɛ mfe dodoɔ yi a wo nua bɛyɛ atena hɔ ara twɛn ara bɛsi saa bere yi, deɛ yɛne eh, nea afuo no akɔdi ne nsam bɛka no, ɔbɛte aseɛ? Ɔbɛte aseɛ. Saa. Ɔbɛte aseɛ. Kwan bɛn so a? Ɔbɛte aseɛ sɛ ɔno ankasa mu no ɔnim sɛ asase no ɛyɛ bɛrima no ɛna ne dea na ne papa na ɛde maa ɔno na ne papa no nso de maa ne yere yi. Na bere a asase no kɔdi no, ɔbɛbɔ wɔn ɔbɛbɔ wɔn amaneɛ sɛ ebia barima no sɛ wɔmmɛtua ka na wɔmmɛgye n'adeɛ. Ɛno deɛ akatua ɛsɛ ɔde maa no no sɛ ɔsɛ ɔtɔn ama no sɛ ɔyɛ dɛn no, ɛno mmom deɛ yɛn yɛante ho hwee. Yɛante ho hwee. Yo, menim sɛ atiefoɔ tie, obiara nso ani di akyire bi. Ɛno mu na ɔno ba bɛbɔ yɛn amaneɛ sɛ n'ase akyɛ no asase ma ne kun afa akyiri akɔtɔn. Yo, um, hmm, maame, na wo te sɛ? Yo, asase koro yi a yɛka ho asɛm yi, wo so dɛn na anim fa ho? Deɛ menim fa ho yɛ, wɔde asase kyɛɛ yɛn papa. Mhm. Papa pa wɔ me. Okay. Nti papa deɛ obiara nim sɛ ɔdɔ me. Mhm. Kyɛ me bi koraa. Asase sɔfo na ɔka n'asɛm no. Wasɛ firi akyire ne maame ketewa akɔtɔn deɛ papa de maame a ɔyɛ pɛsɛ maame nyinaa nti papa no deɛ menim deɛ wɔhwehwɛ nti me koraa metee sɛ sista akua deɛ a me papa de ama no no me papa aka ho asɛm akyerɛ me sɛ wɔma no asase na akua na ɛsom ɔkɔtena kwaeɛ mu ɔna no aduane ma no di ɔhwie nsuo mesi ɔma no papa soro woyɛ adeɛ biara ma na ɛyɛ no fɛ nti wɔkyɛ wadeɛ na wɔkyɛɛ no nti me deɛ meyɛ awɔ sɛ wakyɛ no asase na menim sɛ Me bra ayɛ dɛ afiri akyiri asan ayɛ dɛ akɔtɔn. Ɔnte sɛ me bra da hɔ yi ara na ɔbɛka sɛ amɛso na ɔda hɔ awie a woyɛ no biribi a ɛnyɛ yie. Nti ɛno sɔfo yi a mɛnsa akasa a ɔno na ɛkɔyɛ pipɛse no a wonyɛ busuani o. Ee sɛdeɛ ɛyɛ wɔ kunu ɛna ne ne kɔyɛɛyɛ. Anaa? Maame yi kunu na ɛne sɔfo no kɔyɛɛ wɔn wɔn nkɔntɛnkorɔ deɛ wɔntumi nnua ne mu. Hmm? Sɔfo no na kɔyɛ baayɛ o ne me kunu me bra nka ho o. Ɔno na kɔyɛ biribi abaayɛ. Ɔno yɛ na ɔwɔ interest wɔ mu. Asase no yɛtɔn a onya ne hyɛ wɔ mu. Aha nti biribi a wɔn di anim ɛkɔyɛ. Nti mfie sei ni asase no kɔdii ɔnii ko no nsam mfie sei ni. Ɛno na mentumi nkyerɛ. Asase no deɛ ɛkɔdi ɛkɔdi na ɔbɛyɛ sɛ sɛ kua. Na ɔyɛɛ no ne ade no nyinaa ɛkɔ 15 years. Ah. Sɛ koko na yɛn fofo nti yɛtwɛn ma brɛ no kɔ. Sɛsɛ sika sɛn 15 years 15 years ago hmm. na ɔsɛ ɔbɛgye 3000 Ghana cedis sɛn na ekura wa a in case sɛ yɛde 3000 no air times 15 na speed ne aba hmm. ɔde kɔgye afuo no. Ɛhɔ no deɛ sɛ ɛhɔ adwuma a wɔyɛ no deɛ deɛ teɛ ne sɛ sɛ obi gye wode press ma obi a wotu wie mfie no so a wotu wie a na wode mpaako ade ama no ɔno nso agye sika no dada ɛna wei sei no nso so sɛ wotɔ a na sɛ wobɛkɔ akɔtua nipa ko ne ka wode ne sika na ma no saa na kɔmanda ka kyɛm sɛ mfa ne sika no nkɔma no mekyerɛ sɛ 15 years ni ɔte Ee, ɔte deɛ wɔte. But ɔkaa sɛ fa 3000 bra no, na ɛyɛ 15 years ago. Wiase kɔ n'anim, nneɛma foforɔ aba, interest rates ne adeɛ, nti fa no sɛ ɛfoɔ no ada hɔ a, nti ɛnnɛ yi a 15 years abɛto so yi, woda so gyina deɛ wogyina sɛ 3000 no ara na ade kɔma no? Sɛ mfiri ne ne kaa ho asɛm akyɛ nti na ɔmpene, ɔse ɔse sika no deɛ wɔnyɛ, n'afuo no ara na ɔbɛfa. Na me nso me sɛ mede maa no sɛ ɔmmɛyɛ na me menya bi. Stylish hwehwɛ sɔfoɔ no ma me ɛ na memmisa no sɛ menim ara. Agya. Mɛtumi abisa question kakra. Bisa bi bisa bi ne yɛnkɔ. Mempɛ sɛ mo bɛdeda yɛ o yɛnkɔ. Ne na efi ada. Ɔpanin, maame yi, wo nua baa yi, ɛberɛ a wɔn kɔ hyia so kɔ tenaa so sɛ ɔmfa 3000 no mmra no, ɛno nso wote ho mframa? Ɛno deɛ mante ho hwee. Ɛɛ, n'ahemaa. Agya. Maame yi, sɛdeɛ ɔka sɛ ɛɛ 3000 no mfeɛ 15 ni, ɛno ara no no, ɛɛ ɔte no, na sɛ nipa no watɔ. Bàtɛ ɔte o, watɔ. Obi a watɔ n'adeɛ deɛ, ɛsɛ ɔte. Mm-hmm. Ana ayi ɛɛ papa yi, yɛ ne nua baa no, ɔde biribi asie no, na ɔde biribi nso sie no. Because statement no a ɔhyɛ aseɛ sɛ wɔma na yɛ na ɛkɔyɛ te sɛ deɛ asɛ um, maame wei afei na mehu ne sɛ ɔrebɔ abusua no amanneɛ dedaada nyinaa ɔma ɔmo amanneɛ nti ɔyɛ ko no sɛ nka ɔno abɛko ko no wahu sɛ ɛyɛ den ana afei na afei na wɔrebɔ nti ɛhɔ no nso ɛyɛ ɛkotwa kakra ɛda hɔ mm. because sɛ wowɔ ɛda no mebisaa no sɛ ne ma wɔ he Abusua wɔ he a moakɔtena ase na se yɛse fa sei bra nti nka abusua anya anaa wo mma anya that time no mmo nti ɛyɛ mfomso ad tie me that time no wowɔ abusua adɛn nti na wama ɔmo amaneɛ wote ma se ana ayi yɛ nua baa yɛ maame nso ɛka sɔfo no asɛm sɛ na ahema yɛte wɔ yɛnim sɛ Yɛwɔ ntamgyinafoɔ bebree wɔ abrabɔ mu. Ɛtɔ da bi a obi wɔ hɔ a nkrataasɛm no ɔnnim mu. Nti ɔnya obi a ɔnim mu a ɔyɛ no biribiara. Ebia menka sɛ sɔfo nti o, ɛɛ wei nkoa ne krataa a wayɛ. Sɛ ebia mo abusua mu wayɛ nkrataa. Exactly, na kyerɛ sɛ ɔdi mu. Ɔyɛ ɛdi mu, yɛgye tom. Oh, maame kyerɛ sɛ wayɛ bebree. Anim o, sɛ ɔfa akyire kɔyɛ ne yɛ hunu. Hwan na ne ne fa akyire kɔyɛ abɔnten so ne nko a. Efie efie nipa. Enti thank you. Ne mfuo no nyinaa. Ba yɛbusa no ɔsɛ nyɛ nokorɛ. Meme ne ne di nkɔmmɔ pɔ ɔsɛ nyɛ nokorɛ. Na me afuo no deɛ papa de ma me mayɛ papers nyinaa to so. Sɛ mi wanya ne watɔn. Sɛ ɔno ɔtɔn a ɔnya bi to so. Hmm. Nti ɔno ɛhɔ no ɛboa no. Asɛm ni nie. Okay. Hwan na ɛtɔn asase no? Ɛyɛ maame wɔ ewu kunu. Mm, Ɛsɛ sɛ di mu. Ɛna ɔtɔn ne akoa no nko na ɛtɔn na. Na ima hwɛ o. Kyɛ sɛ asɛm wei na mene me ho mete wɔ ho. Na ima hwɛ. Me me yere no. Eh, na me wɔ adeɛ a wonim sɛ wobɛtumi atɔn. Ana mentumi ntɔn. That's right. Ɛdi mu. Nti sɛ sɛ na akɔ a ankɔyɛ. Ɛnyɛ abɔntensoni na atɔn na Thank you. ɛkɔkyinkyim ne nsa. Ɛyɛ wo kunu. Waa wo kunu na atɔn. Nti ɛyɛ. Wammɔ w'ase bɛrima no menka no amanneɛ. sɛ ɛɛ. Wo kunu na wanyere no ama no anyɛ Thank you. ama wo. Dwantoa bi ɛne asɛm bi deɛ ɛka na sɛ ɛkɔba sɛ kyenkyene adeɛ a ɛne ka bɛyɛ den because wo kunu na atɔn krataa da so. Nti ebi a that time na mo tena ase no mu no baabi ɛkyekyere aboa hɔ na egyaa no ana commander kaeɛ ana wotumi piw w'akyi na wonya baayɛ that time no deɛ mfie 15 ni. Wanya bi wamma abusua amaneɛ. 15 no commander yɛkɔ commander hɔ nom na akasa no nnuru ayi nkɔ ɛno deɛ ɔyɛ afuo no 7 years ɔho nti 7 years no akyi no na mka sɛ yɛkyɛ ɛno akyi na me kunu yɛɛ sɛ ɛneɛ mentɔn na mesɛ mentɔn Nti ɛno ɔka ho ɔkɔtɔn maa no no. Ɔtɔn yɛ sɛ ne nɔɔso sa. Wowɔ abusua wowɔ nuanom adɛn nti na wonka kyɛ na ayɛ mahwɛ o yɛ yɛn yɛnka asɛm bi wɔ ha sei na sɛ ɔno nso bɛka kyerɛ wo sɛ ɛɛ kokoo na wayɛ no na woka sɛ ɔte no ɔte ɛmfa wabrɛ ho abɛsi nnɛ nti ɛno nso bu ho nkonta no nso wobɛka no sɛ. Adɛn na ɔntumi nka saa? Sɛ nyɛ ɔno nko na ɛte bɔ. Ɔne wɔn na ɛte bɔ. Ɔne ntɛm ɔsrɛsrɛ dɔm na ɔmakɔ. Asɛm no a yɛn yɛne wo ka no, wohu sɛ ɛɛm yɛn yɛn dwumadie wei so no, meka sɛ kɔpɛ nnipa bi a wɔbɛtumi adi ho adanseɛ. But mpanyinfoɔ a wode wɔn baeɛ, adanseɛ a wɔredie nyinaa yɛ sɛ ɛyɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ w'ase bɛrima de biribi saa ama wo. But deɛ wobɛkaeɛ no, ɛno ara na wɔka no. Woate m'aseɛ? Ɛnkɔbaa sɛ o, na krataa bi wɔ hɔ, yɛ ebi a me papa no koraa yɛɛ yɛ di adanseɛ sɛ yɛbɛtumi agyina wei so de akɔgye. Sɛ sɛ biribiara nkura o, ɛyɛ yɛn ano yi ara kɛkɛ deɛ yɛde reka o. Yɛde reka. Sɛ sɔfo sɛ krataa no wɔ ne hɔ. Nti me kunu koraa ɔma, na me kunu sɛ wamma no krataa biara. Me kunu koraa sɛ. Ɛda a ɛtwa Sɔfo to a yɛ wohuu amansa. sɔfo no yɛ da bɛn? Sɔfo deɛ deɛ a me ɔfrɛ me na ɛnkyɛ yi deɛ na sɛ mehu ne deɛ. Like dɛ etwa to a wo ne ne kaa asase koro kɔ afuo yi ho asɛm yɛ da bɛn? Mfie mmiɛnsa bɛba sɛ mekɔ menkɔ hɔ. Ah, kwaeɛ mu a menkɔ hɔ. Me kunu yare da hɔ, me ara na mehwɛ no nti menkɔ baabiara. Nti no, afuo a woayɛ krado sɛ wobɛgyeɛ, 3 years ago na wo ne nipa no kaa ho asɛm? Nti ɔyɛeɛ sɛ menkɔpɛ sika no mmra no, menyaa bi nti menkɔ hɔ. Na wonya bi, wobɔ abusua amaneɛ? Wobɔ wo nua bɛrima yi amaneɛ? Me maame na mekɔbɔɔ no amaneɛ. Me bra no menhyɛ da ne no nte saa nti mammɔ no amaneɛ na mekɔ me bra ketewa baako nso amaneɛ. Stylish, wonya sɔfo no adeɛ wɔka a ɛbɛka kyerɛ maame yi na yɛnkɔ. Na n'ahema na daroma. Ɛnɛ efiada yɛwɔ nkɔmmɔ Onyaa bi bebree. no, wonyaa bi wode akɔ. Mfa nkɔɛ. Na afei deɛ nti na wakɔ na ɔso ɔnye. Mfa Ɔde ɔnkɔɛ. ɔmo Na deɛ Ɔnkɔɛ. Sɛ nka ɔbɛ sɛ ɔgye sika no onyaa bi koraa no ɛna sɛ nka ɔfrɛ me ɛbɔ me amaneɛ sɛ bra sika no a ɛyɛ manya bi nti ka ɛbɛyɛ a ka bɛka me ho yɛn nyinaa yɛmfa sika no nkɔ yɛkɔ ne yɛkɔpem na sɛ anyɛ yie a ɛno yɛsan ba yɛakyi a yɛnim kwan a yɛbɛtumi afa so ne ayɛ. Mepɛ sɛ mehu reason nti a woamma obi amaneɛ you chose to do things by your own self. Saa ade no sɛnea ɛsi teɛ no menim sɛ ɛnyɛ adeɛ a ɛbɛyɛ dendenden na papa no so yare da no so saa ne kunu de ayɛ da no so ɔnyɛ stroke ada dan mu saa ɔnkɔ baabi nti no ama n'adwene nyinaa kɔ yare no so. mepɛ sɛ meka asɛm bi kakra nea mehu no wɔ mu ne sɛ ne kunu bere a ɔbɛware me sister yi a ɔne ne kɔɔ saa ɛhɔ no ɛnokorɛ ni Nyame anim ni ne kunu no wamfa me sister yi amfa kwan papa so nneɛma a ɔyɛɛ no ne ɔkwan a ɔde no faa mu no, na ahomete. Ɛduru baabi koraa na ɔsɛ awareɛ no koraa ɔnware bio. Ma ɔbaeɛ maa me maame nom na wɔn kasaeɛ ara ansa na ɔresan akɔ. Saa berɛ na wawo nkwadaa nketenkete nketenkete. Ɔho na bɛrima no ne tirim ɔden. Ne tirim ɔden. Ɛbɛyɛ den bɛyɛ nwanwa sɛ wo ne wo yere te hɔ na moayɛ adwuma. Ɔte wo ho na moyɛ adwuma a ɛte sɛɛ, na wotumi fa n'akyi kɔtɔn afuo wɔ berɛ a wonka nkyerɛ no sɛ, Me nua, sɛ ɛnyɛ wo nso na ade maa no, ɛnyɛ w'asase a, adɛn na wokɔtɔn afuo no? Efie koraa sɛbe, efie koraa wasi, ayɛ store dan nyinaa watɔn. Efie no koraa nso watɔn. Ɛna nea ɔhwehwɛ no ɔho pipɛs no sɛ watɔn. Ɛyɛ nsɛm bi a wodwen ho a ahomete yie paa. Na ah, efiri wo nua baa no nso o, dabi. Na waka na no atum, waka na no atum. Yɛ wo a wote w'adeɛ ho, na ɛnɛ yɛbɛto yɛn bo adi nkɔmmɔ, na yɛnka maame asɛm nwie. Stylish, sɔfo no wɔse sɛn? Mepakyɛw, yɛ yɛfrɛ no no, ɔno n'asɛm a ɔka ne sɛ, maame yi a. Na ɔno nso ɔnyina kurom yɛmfrɛ no sese a no wasan ate afa he? Ah. Baabi a network nya ayɛ sɛ ogyina dua bi ase ɛna mi sɛ wakɔforo ɛna wɔ so baabi a ɔgyina no na deɛ ɔne ɛka nyinaa no voice no wɔ ase ba maame nka ne sɛ sɛ ɔsɛ maame yi ate aseɛ sɛ ɔmo nkɔtɔn afuo no mm. saa na papa no ka o ɔsɛ ɔte aseɛ ɛma ɔno wo maame maame ɛna ɛma ne kɔ yɛ krataa no. Maame wo de nyamekyerɛ me deɛ ɔno na wo na maa no kwan sɛ ɔnkɔyɛ krataa no na deɛ wɔ mu ne sɛ as at the time na na koko no ɔmo tɔn no 400 no nsɛ bi eduruyɛ a ɔmo pagya mu de kɔ 3100 mm. nti time a ɔtɔn yɛ na yɛ saa 400 brɛ no nti no owie no na akɔ 3100 ɛhɔ na ɔyɛ no ade sɛ no ɛneɛ onya saa tam so na ɔmo akɔyɛ ho biribiara awie according to sɔfo no Papa no asɛm a ɛha ɔreka no sɛ ɔno no deɛ ɔka sɛ maame yi a na ɛma no kwan ɛma no ɛyɛ no saa nti ne sɛ nti sɛ yɛbɛtumi yɛbɛtumi atie deɛ exactly deɛ ɔkae no. Ani atie papa na no asɛm na mimi sɛ ɔyɛ na. Papa na ɛsɛ yɛfrɛ no nkontompo na wɔtwa mm. ɔyɛ sɔfoɔ ɔnka nokorɛ. Krataa no korɔ ɔkɔɛ no mm. krataa no ɔmo tintim no ɔno koraa ɔntim bi. Ɔsɔfo no ara na ɛde ne kuku Ɔsɔfo na wɔn de nkurɔfoɔ atintim wɔn ntim bi. Ah, mente aseɛ. Ne ho yɛ nwanwa. Na me me nka ho nti me kura me kɔ akura hɔ a me ka sɛ sɔfo. Wonni abusua maame, wonni abusua. Mekɔ a me sɛ me me ne sika mede m'abusuafoɔ bɛtu kwan a menyɛ obi nkɔgya me. Ɔnyɛ kɔgya sɛ mesi wo ni abusua yɛmfa phone nyɛ kɔ yɛnto nkra. Me wɔfa no me ɔ me kunu na me ba baako a me na Ma wo dɛ ma menkɔtie papa no ano asɛm ɛ a hram nyina. Agya. Yes sir. Ɛhɛn, mefa so o. Wei deɛ nyɛ bɔne. Wo ne madam bi a yɛfrɛ no Comfort. Ka no no deɛ, akyinnyeɛ biara nni ho. Na baabi a adane kakra ne sɛ, ɔse me ne ne kunu mhm. ɔyɛ no. Bɛba kyan. Menim ho hwee. Mpo kura wɔ se statement eh, witness statement ni a wo na ɔsan yɛ ɛyɛ biribiara. Ɛyɛ nokorɛ. Mhm. Na deɛ maa saa ne sɛ, wo kɔnfoɔ pɛduro, me koraa na meware wo maa me madamfo wo. Mhm. Mo first born, wode no too me yɛ amɛnsa. Mhm. Me ne mo nte. Mhm. Yɛatena firi yɛn nkwadaa bere mu mhm. na abɛduru sɛ nnɛ. Yɛn nyinaa yɛ bere mambo. Na maame no ne papa dii ka ma ne papa no oduro no papa no maa no asase. Wantene ne ho anyaa ɔwɔ a na wɔnum ade kɔmpire abrɛ me. Ɔwɔ a na wɔnum ade kɔmpire abrɛ me. Ɛna wɔnum ade asase no firi ne nsam. Nti oduro ne papa no maa no asase no. Wɔn ayɛ ama aduru mpɛmpɛnsoɔ bi. Menim ho hwee o. Me ho da ko na owura bi a yɛfrɛ no Ndaagu ɔbaa me nkyɛn. Kedi, next time mo yɛ recording a na obi yɛ dede wɔ hɔ a shut them up na yɛntumi nte ne yie because wei ɛyɛ adeɛ a ɛho hia paa ɛsɛ sɛ yɛte deɛ ɔpanyini ka. Wɔso wo ɔno na ɔde wo maa wo kunu no awadeɛ. Ɛno deɛ me ara na me ne hyia ɛna ɔka nti me baa me baa na mekɔ Prestea na me papa na me ne no wɔ hɔ no sɛ me kunu no mmra hɔ mmɛfa me. Mekyerɛ Ɛna sɛ. wo na gyaa no kwan na ɔba bɛfaa me ɛna ɔde me kɔɔeɛ. Medi mu n'anum. Ɛɛ mete aseɛ na ɔse ɛnam ne so na wawadeɛ no baeɛ ɛyɛ nokorɛ anaa? Ɛne deɛ na mekyerɛ sɛ ɛyɛ nokorɛ anaa? Kristian ɔbɛfa me kɔɔeɛ nti mekɔɔ hɔ no yɛkɔyɛ me ho adeɛ deɛ na ɔnka ho wankɔ. Ɔse ɛyɛ very simple ɛyɛ simple. Ɔna bɛfa me kɔɛ de kɔm. Dabi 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 ɛnte saa. Ohun yi a wɔbɛfa wo kɔe. Enti papa yi wɔnim w'awadeɛ ho hwee? Wɔnim wo ne papa nanteɛ? Oh, mame. Deɛ meka yɛ very simple o. Te sɛ ebi a evangelist wɔ ha yi, Mr. Ofori nie, ebi a wɔne me di Mr. Ofori ho nkɔmmɔ pɛn nti wɔnim m'ahyɛseɛ, wɔnim wo hwee. Saa. Yo, wawo de wo ba ato no. Ah, me ba panin no, ɔno me kunu de ne too no. Maame, yi wo phone no ma me na nyɛ saa megye a mɛmene koraa ato me yam. Nti bere a mekɔɛ no ɔse wakɔgye papers na sɛ waha me paa adɛn nti na wammisa me ɛna ɔse me kunu sɛ mete aseɛ na mesɛ ɔboa wonim sɛ wo nua no ɔnka nokorɛ sɛnea woteɛ no mo mmienu mo suban yɛ ade korɔ sɔfo waha me ɛna mekaa sɛ kyerɛ no ɛna ɔse memfrɛ me kunu ma no mmra memaa me kunu sika ma ɔba hɔ ɛna ɔmde yɛkɔɔ kɔmanda hɔ Na kɔmanda sɛ menkɔpɛ sika mmerɛ ho na me me mɛfa m'afuo. Ɛno ara no no. Nti sesei no wɔse kwadu a ɔno bɔ ne sɛ wo nkrataa ne wɔn kɔyɛ nyinaa na wonni mu. Sister, ɔwɔ ha nka mɛma ne Bible, mehyɛ da de Bible bae, mɛka kyerɛ sɛ ɔnye mfa nni nse. Ɔyɛ sɔfo. Nti wonni mu, wa wampene so so wɔn ntɔn. Mampene da. Meyɛ Pentecost ni, meyɛ deaconess. Mentumi ntwa ntorɔ da. Mede Bible bae, mese sɛ ne nka me ne no hyia, mese sɔfo yɛ bɛ yɛbɛdi Woyɛ sɔfo ɔgye. Firi nkyɛn no nti gye. Dwuma papa wɔ yɛ di ɛno. Ne ho adanse na me nso mfa. Ɔyɛ sɔfo papa. Agya wadaroma me me deɛ baabi a megyina yi ne nneɛma a mahyɛ no nso kakra deɛ di kan mode hyɛ yi sɛ afuo no firi ne nsa yi ɔno ara na ɛpɛ na afiri ne nsa. Sɛnea ɔsɔfo no ka deɛ, ɔbɛka ama no, sɛdeɛ ɛbɛyɛ bɛfiri me nsa, saa na ɔpɛ. Me ba, deɛ ɛdi kan, baabi a megyina a mede rebu asɛm no nie, ɛne sɛ, ɛberɛ a ɔpanyini no de afuo no maa no no, wammɛse mo abusua mo ankɔda ase antu so nsa. Enti ba no biribiara mu a monni ho adanseɛ, de kɔsii sɛ ɛrefiri ne nsa yi na motee mu asɛm. Deɛ ɛtɔ so mmienu, ɔno ankasa kookoo ne ho startee sɛ ɛba nsam no, wankɔbɔ n'ase barima no amaneɛ sɛ, Agya, agyapadeɛ a wode maa me no, afei deɛ ɛfiri me nsa o, nti yɛ biribi fa ho. Ɛno nso, wanyɛ. Okunu no ara nso a wantumi annyina ne so amma barima no anyɛ afuo no amma mo, amma no. Ɛberɛ a wɔnom kɔ aposi meba meba ma me. Ɛberɛ a mo ɔkɔɔ posi wɔ yi a yɛbu ama ano yi ne yie mu na ampaampa sɛ n'ani bere sɛ ɔbɛ ne nsa bɛka a ka ɔbɛbɔ mo amaneɛ sɛ sika a ɛka a bɛtɔ akyire ni abusua no di toɔ no yɛnkɔgyina agyapadeɛ deɛ yɛnya ama ne nkɔ kwa ɛno nso wanyɛ mfie pɔlepɔle dunum ni. Ɛna wo ka sɛ wo kura 3000 de kɔ pere agye afuo no agya wo deɛ waa ka how possible on earth can this be. Yo maame wo deɛ wadaroma me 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 da wase nea woka nyinaa no sɛ ne kwan so ano no ɛɛ nanso ɛɛ du baabi a mɛtumi aka bi kakra sɛ ɛɛ fuo no ɔde maa no no Sɛ wo wokɔtɔ obi adeɛ na wokɔyɛ krataa wɔ so a, eh, krataa no, ɛyɛ baabi a adansefoɔ obiara sign. Agya mpakyɛ Sɛ. mentwa w'ano me mentwa w'ano na nka deɛ nka mepɛ sɛ mede sie ne sɛ sɛ abɛtɔ mo anim afei deɛ sika no ɔsi ɔsi ekura no no mommɔ ne kyidɔm na mommɔ mpini nea a wɔtɔ afuo no fi sɛ papa yi koraa yɛfrɛ no a yɛnya no na monkɔ nkɔ nkɔhunu sɔfoɔ no na mokɔhunu sɔfoɔ no na deɛ ɔbɛka anaa afuo wura no deɛ ɔbɛka ɛna bɛma yɛn yɛhu baabi a yɛbɛsan aka akɔ nyɛ sɛ yɛkɔba kɔba kɔba yɛbɛtena so sɛ yaa nti saa berɛ yɛ abɛtɔ mo anim yi deɛ At least mo bɔ pini ho na mo hunu deɛ ɔpanyini no ka anaasɛ sɔfo korɔ no ka, krataa korɔ no deɛ nsɛm na ɛwɔ so na afei yɛhunu baabi a yɛn nso yɛbɛtumi aboa de afiri. M'abadwafoɔ mo ne mo nyɛ adwene. Nahima ɛno ano no because ɔse kɔpɛ bra ana wakɔpɛ nti wofa nkɔɛ ana wontie deɛ ɔbɛka nti sɛ wontie deɛ ɔbɛka deɛ ɛdɛ kɔbɔ ne kɔn adu wakɔ ana ɔse menye Deɛ nti a menye no yɛ sei yɛ sei yɛ sei. Deɛ ne wɔ nyina nyinasoɔ. Na sɛ sɛ wobɛpɛ yɛ womfa nkɔɛ. Nti wobɔ no kɔ adu a sɛ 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 ɔsɛ ɔmfa ma wa na ɔde bɛma wo. Ɔnka hwee. Nti ɔmo mpene aberewa anim na ɔmo pene wie a na afei deɛ aberewa bɛseɛ na ɔmo abɛseɛ na afei yɛhunu. Okay. Wadwene wo sɛn? Nti agya mempɛ sɛ yɛbɛtwe ne twan pii. Yɛmfa mpompono hɔ na yɛngyae ma mo na monkɔ mmra ne yɛnhwɛ. na ebɛfiri akyiri aba why mm-hmm. nti sɔtɔ ayi a bɛka no sɛ maame gye phone yɛsɛ ahweneɛ te mpa mu ebi nyera kɔmɛnda anim na mokɔyɛ na kɔmɛnda kaa sɛ sɛ kɔmɛnda na ɔwɔ hɔ so wɔni hɔ megyagya bɛtim sɛ ebia na obiara so ɔyɛ dansefoɔ wɔ asɛm no mu biara nso no nipa ko afiri mu ne kunu a wɔfiri mu ase bɛrima no amfi sɛ ɔsɛ kɔmɛnda nso afiri mu ah, ba kɔmɛnda office wɔ na hɔ ayi danseni biara so ni hɔ Me adeɛ na me ne me kunu pɛ na yɛkɔɔ na sɔfo sɛ sɛ kɔmanda nti ɔbrɛ yɛ papers na yɛkɔɔ. Wɔte ase nko adeɛ wɔ hɔ. Nti nti ɛɛ mama wei deɛ ɛyɛ aseda ɛna mede bɛma mo. Ɔ aseda yɛ Nyankopɔn deɛ. Ɛɛ ne sɛnea yɛaka yi, yɛbɛtu anammɔn anim anim yi a, na nea ɛbɛsi biara no, yɛbɛma aso ate. Mepa kyɛw yo, waka ne sɛɛ deɛ na kyɛ sɛ ɛyɛ ma memfa mpompono hɔ. Oh ɛyɛ asɛm o. Maame yi, sɛ adansefoɔ a ɔde wɔn baeɛ yi, nsɛm a wɔka nyinaa yɛntumi nnyina so mfa ngye ma no. Ɛna ɔno ankasa ɔyɛɛ mistake aberɛ a n'ase no de asase no de maa no no, nka ɛwɔ sɛ ɔtu ho anamon. Sɛ ɔsɔ ɔyɛ dɛn otu ho anamon na anka ɔkɔbɔ n'abusuafo amanneɛ na anka ne papa mu a anka wɔkɔ no nkɔ wɔkɔ kɔda no ase na anka wɔn nso di adanseɛ sɛ oh ɛyɛ ampa sɛ sei na ayɛ dɛn ɛna akɔ so. Woatumi atena hɔnom ara ma nneɛma agye nsam afei na afei na wa wa wakɔ akɔbɔ abusuafo amanneɛ sɛ sei ne sei ɛna akɔ so. Sisi ara no, ɛwɔ mu sɛ wɔate, wɔaka akyerɛ wɔn, nanso wɔnni evidence biara a ɛkyerɛ sɛ biribi sei ayɛ dɛn, akɔ so. Biribiara nso, yɛ, yɛ, yɛretu biribiara ho anammɔn a, yɛde ɛyɛ evidence na ɛyɛ dɛn, na ɛtu ho anammɔn. Nti sisi ara no, wɔn asɛm no, ɛwɔ mu sɛ wɔaka, wɔaka akyerɛ wɔn, but yɛntumi nnyina ɛno so mfa nnye asase no mma wɔn. Sisi ara, sika a wɔkaa sɛ fa bra no, woatena hɔ atwentwɛn wo nan ase ara ma, hwɛ mfie pɔrepɔre ahe ahe na aba abɛtɔ so. Nipa no obetumi aka sɛ fa bi ka ho because sɛ nka saa saa mfie no a atwa mu no sɛ nka sika no kura no a nka obetumi de ayɛ dɛn de ayɛ bi papa ma obenya mfasoɔ wɔ so. Nti obetumi aka sɛ ɔ ɔde ɛboɔ sei ɛsan aka ho ama wo na wayɛ dɛn watua de aka ho. Biribi ni a ɛyɛ a momma yɛn yɛn make sure sɛ yɛbenya evidence de ato hɔ nom. Yɛn make sure sɛ yɛyɛ biribi wɔ ho yɛyɛ biribi a yɛbɛyɛ the right thing because wonim ɔkyerɛ bi asɛm. Obi wɔ hɔ a obetumi de adeɛ ama wo, ebewie akyire no wasan afa akyire asan aba abɛgye n'adeɛ. Nti sɛ obi de adeɛ rema wo anaasɛ wo ne obi reyɛ deal bi a, make sure sɛ wobɛnya evidence de ato hɔnom sɛdeɛ ɛbɛyɛ a daakye yɛn ho nkɔ nkɔkyere yɛn. Abusua, mepɛ sɛ wo nso wode w'adwenkyerɛ to comment section hɔnom ma me na nkɔmmɔ no ɛmu tumi yɛ dɛ. Aha na mede wo bɛsi, like na afei share na subscribe. Me din yɛ Nana Akosua Adepa. Moantumi nka bi ma, makra mo.